Minimum year will be ato. I hate ya will be ato. O mammato, o nanato, o sewato, o papato, menanato, will be ato. I hate ya will be ato. Dodinato, a kufuadoto, mamma to, nena nato, see a drunketia. I hate ya will be ato, or papato, brother and seto. Tia mubiato. Mama to. Aprosifu. Ega. Baba. Untina moba. Eh fu aprosifu. Akoya wo gina mu twentwenti. Akoya aprosifu. Ega police fight. Oh brother. Na ho ne gina no ho ase yi. Face. Wo mu na ya sofu. Anya we na peja na de na odi first. David. Wadaro. Nyame asem ene ene mo ba beche. Woni bi eni. Hwe me kokoo ni ntira na. David. Me pam cho se kokoo no ntina mo ba. Mo ka kan kira ban. Se kokoo ni ya de ama me. Ya twen manso no medibem. Enye no. Medibem mani afadi ya twen kokoo no ho manso medibem. Nyame asem ne de na. Betie wadaro. Ai. Oyi na ya sofu. Akwa enya ni waje. Strongest here. Face are that as one. What of a metrofu will be coming out that thing. Any pam no. Oh, Brother, some of them are prominent to patch of glass. then your face are making out. Enyo. Nyame asem ne de na. Betie wadaro. Ja wadaro mo wa ya sofu. Mesu. Hey. What's off with it? As a man, Magni Muayam and Nakakra. Mesu eje. Obabro, or him. I'm going to cement in yet and see. And the young one. Media, so go once a more. Hey, it was off with it, you know. Anyway, you're on Papa. Anya kwesipida. What's the water? Meme ba na afre na kwesipida. Oho basa ya watu wani mu ahye. Wa hye tu se bibie. Wu san obi ku afre na pida. Wo gan water. Just me watching, me see some watching. Wa hye tu se bibie. Oh, ja osofo je we nya osofo sem. Abuan che onyu water. Meme ba dia kwesipida. Ana menya hoho nti asofo no mo ye hwan. Kwasia ma bodua mitrim madome wo mitrim. Ana wo kro no. Asofo no amu ye hwan. Oh, so me so na me kwenkwasi asem. Wo fra me ba kwasi pida. Aboa che onwate. Uhu se bidie. Aboa oh so. Uni akọ wi ajawa wonwene wo basa. Wo basa ye wate. Pese obebo modin ya de mic ya ba o channel why. Modin ya anopa no so pepe na de. Me pa cho bebre. So fa na mra ne ma me kwan. Na me so me court nkof ma do yafo. Na munni adanse se kokoo ne de amam. Me pam cho bebre. Se ma so nkof do ya mra de a. Ma me so me nkof am do ya. Na so nkof do ya mra wo fa ne mra na me so me mu bu agu me so. Mu bu asem na agu me so. Krachi me pam cho. Kokoo no me ni afari atwe manso no me de bem. Asam wa make nyina ne se mic ne ye nua sofo na dwumadie bi nti yentumi ne nama enna ma kire se omomodin se ode ne beka yensa ha no moten enti wo sofo omo nyina ya sofo sofo banku e die bukum banku sofo yo ania me makwa ye jopen penni sini egu ya ni
yɛmfa yɛ ho hyɛ Awurade nsa yɛmmɔ na sɛ mpa yɛ deɛ ma bɔ bia no pɛ na sɛ mɔbo wa no dɔɔso a ɛyɛ a na nkasa ɛtumi ba mpa Pedi ampo Nyankopɔn yɛda wase ɛgya de yɛ wɔ kɛseɛ ɛyɛ wo pɛ sɛ ɛda bi ati sɛ yie yɛmmra asase so ne papa yi mmɔ nkɔmmɔ ne yɛne wɔ ma mmɛkasa bra bɛdi hene yɛgya asase de hyɛ wo nsa bɛka yɛ ho wɔ Yesu dim amen ɛne ɛwia yi bɛyɛfo wɔbisi yɛwagya yɛnkuta no ɛbi sɛ bɔsɔme ntam wɔ na mene masɔfoɔ yɛkɔ bepɔ so sɛ yɛkɔtwɛ Awurade ani na di yie mu na Awurade da na de kyerɛ yɛ sɛ yɛmmra saa kuro yi mu ne yɛne ne mma ɛmɛkyɛ n'asɛm agya yɛne hwan sɛ Nyame akasa ne yɛtwe n'ano awɔfo nti yɛbaeɛ a deɛ Awurade de too yɛ akoma so no nti ne yɛbaeɛ menko a mesɛ mpa ɛnyɛ bɔne sɛ bɛmpanne se nsamanfoɔ se yɛpɛ dodoɔ ɛnte sɛ yɛne ate asefoɔ na asɛm baako ne sɛ nkɛyɛ sɛ nka mbɛka Nyame asɛm nanso asɔfoɔ no yɛwɔ bi wɔ kuro yi yɛagya yɛne ɔnom atenaa ɔmo bɔ yɛ ho ban kakrakra ɔho sɛ wiase mpanimfoɔ se sɛbe masterfoɔ mmienu ɛntumi nka hyɛn baako so ɔho ɛhyɛ sɛ baako gya yɛ na baako so si mu ɔho ane mo keka kan deɛ agya deɛ ne sɛ fitiade bɔ mfiti aseɛ no hwɛ ni ampo Nyankopɔn ɛne adifo ne asɔfo bebree ayɛ adwuma na wɔn nyinaa bɔ Nyame koro din Kristo no ho adansedie na ne yɛdie atwe akra ɛde aba na hɛnni Nyame baako na n'enyi ne sɛ mfonsuo bi abɛba yɛ ne ntam waka ne saa na sɛsi a ɔho sɛ mo bɛyi sɛ mohwɛ a mofiri kuro yi mu bɛ mohunu daa dodo a ne ɛwɔ kuro mu sɛ mefra tea nam ti mu fra tea yɛ nkyɛne awe bɛsɛn ɛno anam ti mu me ne meyere ne me ma ɛti sɛ meka sɛ manya baabi a mma tena na meetwa ntoro so ɛnti sɛ ka mobɛtumi akɔdwene ho no mama mbɛmfie mmienu na mede aboaboa me ho agya wakasa paa na mmom no deɛ teɛ ne sɛ yɛhwɛ twerɛ no mu a ɔhempɔn bi tena ase a na ɔwɔ ahonyadeɛ paa na ne man so no ɔmo som yɛ fɛn sɛ Nebukadnezar na Bible se saa aberanteɛ papa wei sei etu n'ani si abɔsom so edi Nyame ma anim yɛ fam ɔmpɛ sɛ ɔne Nyankopɔn ma ani kɔ nakra nakora Nyankopɔn da ne naboa ɛma ne kɔdidi wuram agya yɛtwe Awurade ano wɔ fam a wobɛtumi ayɛ sɛ Nyankopɔn no hu na kyɛ sɛ asɛm a woka no me na meda ne aboa na asɛm agya yɛn yɛ asɛm na yɛ ɛnyɛ wasɛm ti mumom na mo da ne moa no ɔnyɛ sɛ nyɛ hwee kɔpem sɛ hwɛ Job kura nsɔhwɛ to no wode ho tu Nyame so nsɔhwɛ deɛ ɔfa no kwa ɛti mo da ne moa sɛ nkɛnsɛ hwee wɔkɛse a wotu yɛ wode anka wobɛyɛ prɛko mehu ani ka ho meyi kɛkyɛ wo so kama abɛdɔ sɛ adeɛ kama kɔpem sɛ wohwɛ wo bɔde no a ɛmu pii woaboro azuma apan wɔ ho mumu sɛ ne yɛpɛ modoma akɔ ako na mo hyehyɛ dɛ yo so aka ne saa mate yo na mepa mo kyɛw mo ba mutumi de da ba sɛnea ɛbɛyɛ a mobɛnya baabi adada hwɛno me yɛte aseɛ sɛ ɛberɛ a Kristo ɛka kyerɛ suafoɔ no sɛ ɔmomfa asɛmpa no nkɔ asase so nyinaa from Judea, Samaria, Jerusalem kɔ asase ano no ho ano ɔse sɛ mokɔ a monhwɛ na momfa atare anaasɛ sika monkɔnkɔkyɛ asɛm na kyerɛ sɛ monkɔ kwate sɛ wonya gye ato mu a sɛ sesɛ kora yɛbɛbɔ ɛwɔ asase so mo ba ne abɔnten kora mobɛtumi ada sɛbe ɛnyɛ hwee kora ma panni nso deɛ mentumi ntena fie ma sɛ fie amfo ɔhono dan bi esi hɔ no ketekete bi esi hɔ no mo ne gye ho mo bɛda ne saa
Name, a down a maraca crowd. And say, Fair say, near put a more bosom. And you bring more bosom in a mundi. Anna, Yacob says in the edge, near Yabosom the copy. And you say, and Fabusum could be. Name, this year be our will cream. A honey see him. Move it in your dumb dear. The radio same yet, yes, Peter and John. No, you know, we are in Saba also copy me say, Peter soon so crack tire for so no sorry. Went in the whole bad time, I so opening for Chom for Shafias. Bible say, baby, I know Moshe with Fias one, and you both will be you move through. The same thing to Shadrach, Mizak near Bednego. Yakupo, you move free. Daniel should the same thing. Bible say, Daniel Piano. Not Jatanis Cra. Ain't seen. So we cheer to my children, Yankupon or Sumayan. Rabosum. Yankupon Berries. Mercy was off. Say, me can't back in the any and Nadia Betcha Para. 90 says, I said, this year be a Nasa Manda. Namun Pianian and one son, Makwada, money by Jim. They just say, why, yes, I see them. You can be a yes, na enu achiri no o man penni o ya ota ba kuru yimu wo ba ne brani meti ono so ba kuru yimu empenifu akese na anu ba ma ba penni bia ba da nu anu okoja na na ho ya de hie ya ne enti se o man penni ba na de hie bi ba no ba ho ya ne ya ba cho mi bisa asemo ma to toilet wo dem Musa Menquasi, Asamsa, a dan and Yawodia. Me, Busa, okay. We fail to swat it. Babamu, Bumabua. Dinner painting what? Dinner painting. No, but that if you do. And your mobile. Not. You may be a Dania, Dan woman. Some of Timiasi. Why? Nenya made no. What do you make you anymore? Oh, so. Now, dear Mesha, I'll continue what I have. Copper said, send you to a CA. Oh, my mobile, and I won't why I take me. And your baby was worth a or more by any now on that. The Jamaba to Mensuja, Media, Mamma, whom is super up. Men you say, and that, and I continue a jack and none I go. Now, so my doom pono, but then you're a damn corner. Near me, no, which means the funny annual. May one, here, that's almost much in the baby. May you say, may come home to one another. Or brings you so. So, in Sabram Pony, and you want to money, may. Say what from a person I can say yes. Hey, what do you know, Papa? You catch up a soldier. What do you mean, Hoya? Oh, Pamela. It's a body, if you baby, ever claim on the circle. Over Cham of Prenasa. Be born in the secret more. I better my family be born in Swiss. But what sham of the born this? Yeah, been a dear. I've been in the end. I've been in the end. Mama, no, I was the summer. I will go. What was the summer? Me born with you, Karma, come and me. So I saw for some was a phone, Mamma, no one. And I am young. I say, Mamma, Papa. One house of Papa. Company. Papa. Company. Who you in that bank? When you in that bank? Papa, I wouldn't say I will make out. Men, I'm a woo. Ain't minimum the child. Bonnie because you are me, so be being pay me. I did be banner behind you and in I mean, near me. Sana be bonnie being so bad, and was me when you are me. Papa, so said you want to give our way.
Bose. Yes. Dia hen. We ne ni ndini. Ade dia be no are no. Na we see. Edi en. Won sa no apagya na asa die no. Se me hunu so da. Boso wapagya no le wapaya nsa. Edi won sa na fi asa no. Woni ye. Me amagba mi ase ye kroma bie na. Ni minim krom na. Papa, o de poye fo aba krom na. O me so mu se kro ya. Me se pamo mu na pamo. Na mia. Papa, na me ka cho papa. Na me no kwani. Fo pamo ko fo ya. Papa nso kwa. E papa me no tam no. Whoa, company. I know about now. Now, no, my day. Whoa, man, some more. So, why not to tap on it? I'm not for night. Company. Bessie. Mammy, tell me, Bessie, can't go there. One of my cat. Ah, one of the other. Wonderful. Hey, Mira. Yes, what was my papa? Mira, watch out, son. I'm some how Ponto, Pata, watch it. 7 pennies. You dear the game the man was it. What's I? That's I said. Uncle, I'm a free moon. They move if not for 5 years. I have softly said, I want to know. So softly, you are not on one bad. 1 year, and Ranty and 9. I know Baba. Enti say ma je won mu kuro yi mu enti se bi amati hu se asofo bi abekuro yi mu a omu be see me so ana ma je won se be nam dodo ansa nkwan no won kan asofo dada yi hu ye nyina ye mfa nyamesum pegya kuro yi na kire se asem wo ho no enti manya ma je dada se mo nkire mo ambe ye nkunu ni de ne ma o kire se waje omo dada o ma je won asa mo baby atsena me da abosum dan ne ma won da ye ti fie ha ya papa oh pata and so many were from Brighton. Watch it. There be no sense some mo go help go. Hey, what's up? Me ani ku ni chi. Me ni pen na me da ku ya. Ma ne. What? Me ha we no omo ya no nkofo. Omo nyina nyi kuro ma wo. Omo nya de hie. Ya na no mre. Omo ya no nko ye to onom sankoa. Anenne. Sebi abada ye nti. Mama omo nyina be ya de hie. Na me omo so mo dia bra kure me fi na botenya mo abo mo fa ma me di kure ya che yo o se Kristo Yesu na nkasa na ye so no tro no me eti ase so ba sa ase su wan kaboni ya hweda enso ni nyina mu no enipa time he Joseph eni nua no o so da ye keke ko kache ni nua Bible so mo kwa pam se ye nku no se da bia na da ye so na tu bitwa e ma ne nyo no mate ha na me ni fa me ha bi wa me yes oh da bi ma ho oh oh we dia ka ma no wo ho a yo ani me do ase why yo enti what you so na ni wo fo mo ye kwa chire ho no mo ene o makoche nya asa enti no enumre mate ye nanti yi Stimuncho. Wania. Stimuncho. Achem. Papa se bibi akoko. Nya boko sa. Papa say. No, I meant na nsuo no de me kwa de. Papa nya bute. Papa ada na wo chacha unja. Me nchia me ada yi. Papa. Me no on wadi nkomo wi he. Wo sofo ne ba ye na me de wo hia mfamfo. So I bu na ne ka so people was smart and ba ko. Man. Why ya? Na onye dey. Ko monka. To ye woni e be fa sa. Why ya? Eti me wura de. Papa. We dey mi do na me papa nyanka be da no to kwa. That what there? Papa mi to na me. That we want the papa. Hey, company. Papa this time no be so. Sika ba nya. First na me bu. Yeah.
me fa ko da nko yi musuo na wo ti me so a wo ha me kwa wei enti e wura dinti mi be wu pa de me kira ja hon papa enye no ni ade na me fa man wo papa fa me de mama ade na me fa man wo ni tu ma ska no ma na de sha ane che de kuma na apa dabi pausa pausa ade na wo ha ma gene sa papa oh papa don't bend it papa ni yeah mama 5 mama 5 na I will pray with what you am say what's your name I am no to me papa yes what to tell me yes papa yeah yan council yes see yan shawo ani am say me wotu bi wa ha ma me fa no adan o ha ma adan papa o ku yo adan Papa, usunu oya na bo. Usunu oya na bo. Me mo da bontene. Usunu oya na me mo da bontene. Ada na wo tetem sa. Bonsam. Wa yire ta were seta. Oh. Che. Ani nua na mo so. Ba no ko atesa wo. Ewade na mommy ye. Hey. Mommy ye. Wo anu asem no. Na mommy ye. Nyame amo ye. Kan papa kura kan kwasi asem chem. Me na me kan kwasi asem no. Ah na papa obia. Praise God. So say you say can the corona assassinate thing. The more than but the living God that we serve, you see us